decided because you need to be in the Sunday. But who decided? Go ahead, say. Yeah, in the Ebay. And now, some if it's really good. Nancy, my uncle Jabrim Poma aside, and I can say, I'm go ahead, someone. Right. I didn't say, I am for not she did. I signed it. Abusuapani chiache yi na abayina wakwaba ade baba Grace TV GHS me gidi se eje nyankopon atom obia ho ye abusua ene ye wo menhia ahembobo ano na asama ha himfie ene ye de amane bo ebesoma mansan se de ye nyina yi mu that dilumba ewu achi na no ya ye court na that dilumba ni aba panyi ye ma me akoso abrempo ma me sere meka okoka akrobia asante kotoko ne entam edi egu abusuapani go fusu so ya o chese abusuapani go fusu ne bia wo ye nti oka ye wura tam ya opese yura bem na oboa e ma asumdwe ba na nchemu ye nti okantam no odini na atudwa e ma asem no 7 pa okona sumankwa na himfie wo chom so da bi enye ho na so de ba e mo ba na asama na himfie sabre no tumfo jase na bu abasa e na je wo mo e che se dwada ye etwa wo na busu apani ko fuso e ne ma me akosha bepo wo ina mra na no ntase e hwe ntam no mu nsem kakra ma me kwan so e dwada duri e ma obai na no msa to asem no de ko she da ye na dai which is an ifia day out the crochet na no kre na no mi na bedura say ya ma me akosha bepo ma de woni aka wo ina ba ye me kire na no atenkunya na asa ma na himfia e ma na no ntase e sha se wura nsem no mu e ma bibia e ya asundwe na findings kakra beto ya no makasa ya sa bredi nwan twani na abam na asem no de aka no e be kokro be asante kotoko hin na me pese ma prem hunti on ye nkohwe bla na no ntase wie that lumba of ya poku ya that lumba de bo nyum ewe na fie de ehia busuafo ye de ehia mu beto mani anti kwani nie jina jamfinie oto ano se ya poku nie wo mu nyina ehia mu ewo yewura sabi ewo na sama na hifi no de sem kakra to ye ko ti ofa ya poku na asma to kan kakra ba ya ka ye beto aso na ye de aso but you decided because you need to be in the Sunday. But who decided? Go ahead, say. Yeah, in the Ebay. And now, some if it's really good. I it's more betting it. Okay, last time I know so you know me. Nancy, my uncle Jabrim Poma aside, and I can say, I'm go ahead, someone. Right. And the night they say no more so more. I didn't say, I am for not she did. I and the woman can't fast. A bank shop in Poma. Date me now. Almost be woman did. Now, court is different. They are not the among Conquer. And by Grace TV. Yes, we are yes, so that is it. Subway, I will start here. First of all, Tamano, the India, Mamma, a cat, shall we say, really kind of a so will be a cool or look to that. His answer is the only you put that and lay about. After the total view, or don't go near, there was a penny person for your plan. All would say that number hour, Tamania, I was something. To you kuna eyi yet no kwan se you kuna so se when avia 1000 chinchinia odobro ni be kuna e no ya ba and afi o che se e da ko mo bi na share 6 December sabi ono ma mi akoso be ko ma Germany no te na wo nyanso sa so na lumba kra ira akoso ase o so na ho boa enyanso o se senka bi se ko ni ye bi fa o mo gbo bu se ko nyambo ma chinchinia o so wo ye bi fa and afi funeral committee but some people here should not be there. We say I am. Some one way up on we say any account because we say I'm chair. Some really I say wa e hu nipa ana sempo o say apo ma fa ya pokumo o mo aka o mo bia na do immediate family. Obi aka ho bi. O bu say penche mu so a o nya nche mu bia. Ti na aka ho bi ya o gbo bu so pen so o ma kwa kan say na mu do top speed report. Ti nya nhwe mu fa ni go. E bu say pen person o ma kwa na o ma twe o mo ti ase ti ka.
abusuanom ɛto ɔbo ase ewura ase na tie ni sɛ abusuapanyin sɛ adan ti na kyinkyini apɛ sɛ yɛ abusuapanyin di ka ɔka wɔ pɔs ano sɛ ɔbɔbɔ mpanyinfo ama ne sɛ bɛka ɔbɔbɔ kɔtɔkɔtɔ nso ama ne nti na ɔpɛ sɛ yɛ bɛdɛ ne ɛnɛ abusuapanyin sɛ ɔbɔ kɔtɔkɔtɔ ama ne yɛ na dansi yɛ de sɛ abusuapanyin ti bi afa dansi yɛ bi a wɔntumi ankyerɛ mu bie sɛ ɔbrɛ ɔbɔ kɔtɔkɔtɔ ama ne sɛ ɛnɛ sɛ ɛnte saa sɛ abusuapanyin ɔbɔ kɔtɔkɔtɔ ama ne ɛfa ɛyɛ data no ba yɛ no ɔbɛbɔ a wɔte ama ne tiɛ no yɛ baako ɛnɛ sɛ ɔhwɛ ato anaasɛ sɛ sɛ ka ɔyɛ panyin tie bi a asɛm ɔka yɛ sɛ ka ho ɛnte saa ɛno yɛ baako ɛna afei ɛfa ntam kɛseɛ nso ho nsɛnsɛm ɔno ho kyerɛ mu sɛ sɛbi ntam kɛseɛ ama me akɔsɔ abɔkɔma aka yɛ no ɛyɛ abusuapanyin ɛna ɛhyɛ no yɛ a abusuapanyin ɛhyɛ no yaw mu na afei kyɛ sɛ wapea sɛ ɔpɛ sɛ ɔhu deɛ kum nua bɛrima nka ɔnyɛ bɔne bia ɛnti bɔne anka yi n'ɛnyɛ nhwɛmu ɛsɛ abusuapanyin ama kwan ɛna ma ɔde yaw ne awerɛho ɛka saa ntam a maame akɔsɔ abɔkɔma aka yɛ ewura akɔsɔpanyin ntam a ɛyɛ abusuapanyin na ɛhyɛ no ɛma ne ka ntam nti ɛno nso ne sɛ ɛsoɔ ɛde bɔ abusuapanyin ti abusuapanyin twa nwan mmienu nti na ho sɛ yɛ a wosɔ sini sukuu a nwan mmienu atwa mu yɛsi nwan no a ɔmo bɔ ɔmo yɛ no nwan mmienu abusuapanyin atwa yɛn nyinaa yɛ sɛ yɛdi kan asɛm a ɔbɛka yɛ na ɛnte saa mesrɛ me ka ɛde fa sɛ ɔbɛbɔ ɔna ama santana ama ɛfa da bi mbɛ yie mu hyɛ na so na bi asa ɛte saa ɛna afei sɛ ɔno ana ahyɛ maame akɔsi akɔkɔma yaw na ɔde awerɛbɔ ne yaw aka ntam ɛnso ɔtena sɛ ɔte aseɛ na ɔte aseɛ ɛyɛ maame akɔsi akɔkɔma pɛ sɛ ɛnyɛ nhwɛ mu famfa ɛnyɛ bɛrima yi bom san sɛ ɔte aseɛ ɔdi mu yɛ ayɛyɛ a aka ntam no ɛgu hɔ no saa sɛ bɛsi ɛte afei no kyerɛ sɛ ɛma abusuapanyin ɛnkɔ ɛmfa ne nsa akɔkada bi mu baamu ɛma abusuapanyin ɛnkɔ sɛ ɔde sɛ ɔkada bi mu baamu ɛwɔ beaeɛ a dada mu baamu ɛda no ɛno ɛyɛ baako afei ɛyie no nso ano kyerɛ sɛ ɔmo to ɔmo bo ase abusuapanyin to ɔmo bo ase ɛsiane sɛ saa bea ɔmo ase yie no yɛyɛ nyama abusua ne amansa nyinaa na ɛfa bi hyɛ sɛ saa bɛn yɛ a ɛboa ɛne adeɛ a ɔmo ntwɛn na ɔmo nyinaa bɛto ɔmo bo ase na wɔde ɛmaame bi nkɔma afei abusua no yɛ a aka nyinaa ate ase na wɔahwɛ bere a wɔyɛ yie no obi akɔn bɛto ne yɛn Sunday 6 December na yɛ no ɛba so ɛno nso yɛ baako afei ano nso ɛtu abusuapanyin fo sɛ deɛ wɔyɛ sɛ bebree akɔ so kyinkyin a wɔte aseɛ ne mpene ne adeɛ no ɛgu asantema ne ase nti bɛyɛ a firi no ɛkɔ wɔntu ana wɔn wɔdeɛ ne nyam bɛpra asantema ɛsiane sɛ ɛgu fosu bɛka wɔn ɛhɔ ma asantema nyinaa ɛde Ghana ma nyinaa ɔbɔne twɛnyɛ a yɛwura ɔbɔne ɛde kyerɛ yɛwura akɔkɔkɔ ne kakraka obi a wɔtumi awi bi sɛ na ne wɔwu na sɛbi na yie na abusuapanyin anka hɔ sɛ ne deɛ na ɔbɛhyɛ kwan so hwɛ na ɔbɛka biribiara bɔ bɛka fa ne apanyin na bɔ biribiara yɛ asomdwe no ɛbɛba sɛ wɔne wade hyɛ no bi koma na sɛ mpanyinfoɔ kyerɛ sɛ ɛha ade kakra ɔmo sɛ abusuapanyin sɛ ɛma ne saa nneɛma no bi sɛ sɛbi nneɛma ɔbɛyɛ na ɛde ɔhaw ne ahɔne bɛba na ɛmfa asomdwe mu asantema ɔma ɔde sɛ ɛna yie no nso ɔntwentwɛn so kɔpem sɛ ano nyinaa ɛbɛkɔ bɛnkɔ ne abusuafoɔ nyinaa afei na abusua sisi a kyerɛ sɛ bra bi tumi kɔ so ɛnsa ka report bi sɛ obi kɔ yɛ ana ɔwɔ sɛ bio ɛti asata ɛti na wɔn sɛ asatena nka so kɔ na kɔma sɛ kɔkyerɛ aka so hyia mu a yɛfɛ yɛfɛ deɛ nkɔ ɔgu twa deɛ kɔ so abere deɛ wɔ abɔnten anam bi a yɛ funu aba ahɛ de kɔma de kɔ so obi kɔ yɛ funu a wɔn wia na wɔn bi ɛde akɔma yɛ na no ɛwɔ ne da so na wɔn ani bere pass asante deɛ yɛ wɔn abɛnya ama ne ɛdi akɔti bisa akɔti yɛn ni kwan sɛ bakɔ tina bi bo bo musuo e be yesa ne ma bo musuo be yesa ne ma na e ko asante amamanya ma ne bakɔ no obo yi pie obo yi free hye na sɛ onko na sɛ wotimi emfa buo ma na no enti na me kan na oba so hwɛ bi ya pa woti na oni do de ma ya na enti amreto ko de pe so sabu ti sɛ anam sɛ so pe ni atwa dwan na wo yɛ mu ade ti asɛm no bɛkɔ ya kan use ya so no ko ya sante ko you ra ya as you ra tam ma me do ya kan to se ko you ra no no betima kan ni tam na you ra as we be here ya on ya baby all pass we na sante me ga na not to say ahwe SCC abas we abas as you ra ya baby a o ya so dwi e tra sante man e you ra ko you ra ni mu a be kan fa ni na obrom amade no ntimi bi ase betimi bi ase na abwa ama yie ga ni to and yes we jamba na I guess so yeah, but the national society and a very powerful meeting. I don't know if we put a few better nation. I ask them to you are something. It's a waffle cutter bridge. No, she will not see. I have waffle cutter bridge. Shall I go? That's some my name. I don't know where I can. Wouldn't you know? What to say?
Exactly. I mean, I'm not down. I'm not ready. I'm to get back. I'm so yeah. But that's it. So what you pray now? But before the car was say, fine. I was saying, yeah. No, since yeah. I'm not gonna say this. You know, say I'm American. 1 year I was saying, when you have such check of him, I don't wait more. I'm not fine. Now I'm saying I'm a 2 months. So you know, it's a young person. It's the open to move young man. You want to be just now. Sakuma, fine. Now you kind at the one. Mama, fine. But you want to be just now. I'm telling you, Massy. Young yes. Yeah, get a good bed. Yeah, and you will me. No, what a deal. Emma Supura. The Cobasa, Obin TV, as no Subulium at the young air can't see here. Emma, on Pacasia, then go back as beautiful. Yeah, the next Emma Supura. In simple poverty, then be a Abusia, and even see us say, Kaisa, all between the enterprise as a so he didn't have a so open tap, Papa, so we check Kumasi, South Interest Church, never to be our obituary enterprise. So I'm young people. Kumasi South Interest Church. My body is one of them. I'm young, but I'm done. I bet you a vessel, no more soon. I'm a Samsung may come for a better Grace Financial Services. Ghana for America, Ghana for Ghana. Some better Grace Financial Services, a intermediary financial group. Yeah, Sir, you know, Russell Price. So, one upper, yeah, just oh, America, now we see Sika, who did you be? Now, who be here? Say, insurance company for the Hobatana, Chinabi, who come here one you are ever and a better Grace Financial Services. Yeah, me, I'm a mommy. I'm here that I'm not saying something in the book, not to say. Any mammy that I offer at the apartment, any mammy that I came away, not buying the children. I will feel it's not better Grace Financial Services. Also, financial freedom for everyone. Financial freedom for everyone. I wish you have a little bit of this. Because when I hear by this, the background, bye bye.